empani se onipa ya de a osayi wanyi na yeso a mense ni din da santimewura ebon homodin de ma santiman obon homodin de ma Ghana man obon homodin de ma wiase nipa bebre anase Ghana fo no bebre ene Africa ha nyina ekọ asomdue ensem ho ene ekwanfa so siesie ahensem a odamu sonko na ohene eye ne papa ni nyina no na osiesie asanteman enche na obi auditorium kama ewo Kumasi a ono kwa single handedly obi ano a efeye pa anchekra na GTV4 ebeye omusho ewo ho a amamre so de oduru ho a edanso kra da amamre di ankasa ewo auditorium ho a nipa bebre na ede ebo egine so na enu achi no na Manhyia Palace Museum enso so we renovate no aye na kama ho video na etwagu abusua asantemewura ebo adwuma obo adwuma onipa beye bi bema beye bi na wa meye ni nyina de obetumi de oye obon homodin ye pa e de boa asanteman enche na nansen ya Confanochi Teaching Hospital said de atete apansam osori ginae na so obeboa ama Confanochi no obi abeye krabehwe nti oye se yenyi bi ma yenyina ye mmoa ma Confanochi Teaching Hospital no enso so emfa ne ntuma pa emfra ampa omanfo eje ne so ema contributions so anipa bebre na contribute ya yenyaye yegusu a yegige kakra bi a obetumi ede aboa na ode aboa ni nyina ye asantemewura enso enhyehyeye a wofa ode eboa asanteman ede boa Ghana man fi se oman no se ye adwen se ye twen ama politicians bi abechichira enko anim da enti no ye mo ohene abaso na ene video a ye ka ho asema na se Palace Museum na oda na di no eho emfoni na etwagu no a bibia so ohwa na bibia so ayekama eho efeyi pa momehwe ebra na oda saa adwumadie no adi na bibia so ayekama ede ama asanteman ene Ghana man yese bekon din fata na efata no akono ohe ebon homodin ye pa nyankopon emono nkwa ho ban emma asanteman ene Ghana man nyina momehwe ebra na adwumadie no ekoso no